Because owura mu se si an na bebe ya haja bebira to agu owura mbabi kura. Sia. Ayasem. Haja bebira to agu. Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa. Sompa no nsiabremo na nakojejesi kaseyebo eno ena osana da etoso do nu nwotwe ene yawoda yatena se na yebebe ediamawo na anopa nsem na nakojejesi company limited wodi adanse hu ne mapa aso yasene no se yede beko na wie ya Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubu atenda no anopa wokan ye ho yanonom bi ene yeti hei eye school promasido womo anomde ya wode aba ahoden wom na ebo nipadua secure sanitary pad ahotetam awie emre eno na age ma ede wonum asiye wo madama ensampa esonya ya de to awo no yedi mu akotene bi nie Enanu ada Ghana mampani ni His Excellency Yewra John Dramani Mahama kopie mu wa Singapore no nsɛm a wɔka ya bie wade atodwa sɛ wɔno de sɛ second term wampanifuo nim sɛ wa mamra nim no ɛno a ɛno de bɛyɛ adwuma Sada ena Yewra Ken akompre kwan Japan de atodwa kyerɛ wɔnom esi hene na wotu hene ɛwɔ sona manyokom sɛ wɔn munya ne aka ne tie na wɔn ntie no Owura Clement Frimpong wɔno ɔyɛ okunu na ɔyere ana opie mu ewo Grace Rad Hospital a wanom kyerɛ mu sɛ wanam wɔn nsa so ma ne yiri firi mu nti wasi wɔn Rich Hospital na sɛ ɔte sɛ rafo kɔ hɔ nsɛm bi si ɛne ka ho na tie yɛde ho nto aso eba na wɔ nsɛm foforo mu no MPP amanyoko wanom pɛnu obetu franka de ama wɔn ɛno amienu asabmete wɔn fam so Dr. Brian Champon wakasa Anopai ebunumu efiri Sompa fie wo hani nsia kyere ponum ye won kran dome Green Hill Watermelon Street ya enam Sompa 93.1 headquarters asanteme agiatum ehwe adabraka babia 21st clinic wo no efa iko 100.9 so age e de ma asanteme kro na yenya tu na yefiri oman mu a abusua France abrochima mu Paris Montenso adamfo pa radio wono nso ekuta yemu yankoma nkesim Kingdom 106.1 FM wono nso age ya mfimfiri mantam wo topete na afa nyina 98.9 Sompa sunwane bona henkuro 90.7 enkransa bona poe FM 106.1 eya henkuro tachiman 101.3 bronchampem duedu akwa eno manim asase paso doma henkuro 101.1 yaduru takwa atoya mantemo na 103.3 enu yetakurade www.sompaonline.com ensemi nyina gu ho saa na akọ Facebook kwa Sompa 106.5 FM Accra obetim de wadwenkyere akọ akoto ho anopei wakenkanfo triple A mine agya pia pam dada mene menuaba abena badu adepa kofi yadase ye free samno ase edi efrimo ewo Ghana mampedini akache na bese na sa enene na wane ne mpanimfo ti a wanom na chi kopie mu ewo Singapore mainim na wanom kwa wom ye no na wom ekwa akodi nkata ho se de be ya Singapore wanom business forum a wanom de hyehye so no wanom so ene Ghana etumi ato kese na ebra Ghana mampedini His Excellency Yewra John Dramani Mahama ekasanom na wane Singapore President Salma Sumun Grantam wane no etwetwe nkomo
ana wɔkyerɛ mu sɛ ebinum ɛka sɛ sɛdeɛ chief justice ho nsɛnsɛm ɛba yɛ na sɛsɛ ya suspend no asɛ deɛ wɔn pɛ sɛ ɔmo yɛka na hyehyɛ bi na Ghana mampani His Excellency Owura John Dramani Mahama ɛsan so tena bɛnwa no so bio ɛsan sɛ wohyɛ amamra constitution ni mu a ɛwɔ mu sɛ mampani no bi a wɔ 2 terms enti wɔno no first one ya wɔba yɛ no a wɔkɔɔ yɛ na wasa aba no afi sɛ Nyankopɔn yɛ adom na 2028 Ghana yɛkɔto aba wɔn ntumi nyina bio na wɔn mu kyerɛkyerɛ mu sɛ ane ɔpɛ so wɔyɛ no ɔbɛsesa constitution no na wɔtumi akɔ 3 terms na ne nsɛm ka yɛ mu no wɔde to dwa se wɔn kora na ɛno ne kɔn wɔse da bi da wɔse hyɛ wɔn anasɛ mo mepɛ 3 terms yakɔ na wɔse Nyankopɔn yɛ adom na wɔdi ne 2 terms ni wia wɔbɛsi nkyɛn na nkyɛn a wɔsie no wɔbie kwan de ato wɔ sɛdeɛ bɛyɛ a enwuma pa wɔde gugu akwa mu ɛfa yɛ sikasɛm mu afei enwuma a wɔn timi biabie yɛ ɛwɔ n'aban so no wɔtumi atena nkyɛn ne wɔhwɛ ne yie ɛsan sɛ football wɔ hɔ yi sɛ wogyina field ne so a wohu ne bo nea ne a yɛte nkyɛn a yɛhwɛ TV ni afei spectators yɛ yɛkɔgu park ne so no yɛne wo sɛ akwesem ko bofa ha ko bɛhyɛ ɔbɔfa ha nka bɛkɔ kwana ɔbɔfa ha nka yɛturo enti ne so atena nkyɛn a ɛno ana ebetumi aboa no na mpanimfo a wɔn ba bɛdi nadeɛ no anasɛ obi a obɛfiri adi sɛ amanyokuo mu aba bɛsɔ baton nim no watumi akyerɛkyerɛ ne yie na ɔman sika wɔn bɛfa yɛ na apro na teteɛ da yɛ sɛ kontebe no wɔn atumi ahwɛ mu yie Ghana mampanin His Excellency Owura John Dramani Mahama de na no December wie no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ sɛsɛ na amanyokuo NDC akatama suchini ye wanum adi ne magu gwakwa mu amasisi bibia ekɔ yie no amamra constitution ni de susu yampa sɛ ne nuane yampa ra sɛ wanum te basuku a wanum tenase na wɔn ayɛ hwehwɛmu de ɛbɛboa de ɛmoa de aya cake ɛwɔ amamra constitution nim no wɔn atimi aya amendment ɛwɔ mu na mmom NDC amanyɔkɔ no de wɔn bu amamra constitution ne pa enti no wɔn timi mfa constitution no ɛnim twitwi fam da a wɔkɔdi sankomo yi ɛwɔ Singapore mining ɛneɛ wɔsoro amanyɔkɔ num ɛna mede owura yɛwura Ken akwampere akɔ Japan ɛnura wɔde ne nkrataa akɔyi ɛwɔ wɔnom atena kɛse mu asalam down ɛkyerɛ sɛ ampa sɛ wɔn abi atoɔ sɛ wɔn ɛpɛ sɛ pere mampani agua ɛwɔ so ne din mu no wɔn fo wɔn din mra wɔn nso de ne din kɔtua ne ho nneɛma nyinaa nti ɛnura na wɔde ne forms no kɔyi enwie na wɔne nsɛntwerɛfoɔ edi nkɔmɔ ka kyerɛ sompafoɔ sɛ aha deɛ mo kasa yɛn nyinaa na ɛteɛ monka na nto asi ahene na etu ahenefoɔ a wɔn mo tie mu ɛwɔ 90.7 wɔn mo tie mu ɛwɔ 101.1 ana wɔn mo tie mu ɛwɔ 106.1 wɔn mo a etie mu sese wɔ 98.9 ne n'akyi nyinaa no ɛsɛ wɔn mo aka deɛ nyinaa wɔn mo ntungu na wɔn mo ntie me sɛ yɛwura Mahama so wɔn nsa ama bie wa wɔsoro na wɔsɔkɔ na wɔsoro nso deɛ obetumi adi animu no ɛyɛ mekan akɔmpere kwa Japan. I want to say a big thank you. I know the crowd is too much and the place is not full. I kindly accept my apology. All I want to say is we are one party and we need unity in this party. And if there will be unity, there should be fairness. So I'm entreating the election committee, the national executives, regional executives, that it should be fair to all the candidates so that we have smooth elections. And if there's fairness, definitely unity. So I'm only asking for unity in this matter. It's very paramount. I always say that without the unity, none of the candidates can win the election. And no, yɛwura Ken akwampere kwa Japan na nkasa ne kasa yi na wie na wɔn mo eta na chi so ɛkyerɛ de nti a wɔn abɔ abɔso egyina na chi sa. He's also living. He left us with free education, and now we need somebody who can leave us with another legacy, which is jobs. And the only now is Honorable Kennedy Akompreku Japan. And we the delegate, we are confiding him, so he can do for us. And we have hope in him. Say 2028, he's going to be the president. And also, inshallah, I'm telling you, coming
January 31st, inshallah, is going to be the flag bearer of the New Patriotic Party. God bless Ablekuma West. God bless MPP. I don't tell you, Niabre, sir. Jambre Mikita Bandakasi, Ubisamwa, sir. Yo, I say, wow, share a party in the air corner. Now you will be our unifier. I'll bet me a can in our boom. Here will be that charisma. I won't more, so bet me get the masses and your MPP. And no, Raken, a compare kwa Japan. Walk up was no Franka Crafono, but then Kratakwe, Nechita Phobi, and a tea woman cane. Na Andra Cronano. Na Dr. Brian Echampon abeti mra shebedani na wano so for submit any form say ya ofa ye eso opeso to franka no ema amanyoko MPP oshiwrado rado na wano so agina simpie ni apaso wabra no wagine furugu na wataga ne che na sadia na ma yi hu ayefa na nya asabketwa wakasai na ne sem kayemu no wose hye MPP amanyoko yi memeni ni pa sabio mode baton no ehya mensa na musimi him frank ane frede ebetumi afan this afem ebetumi afan MPP afem meba no sabio mema meye yiyimu emeye se bia MPP fo nko enti na mba ye wose da bi wo ba dia ma my Ghana enti no no ana safata say delegate ya mbakwakoto aba 31st January no mubetumi ayi no na Dr. Brian Champion say wano no said ye was shase ebram panimfo de ministry appointment ma no odi ahobrase so mu no aye adwumade nti wase we na ye nsohwe ana wo mo so ne hwai wo ma kari no wo ma wusi wono na ne mu oduro adwuma wo mo de hye ne nsa nyina da watumi ayaba no food and agriculture ya na nsa wo mo de ma ne yi a wo ye ne ye pa eba ne nwuma so so wono akasa fa ne botom sika emia biabi emamrante kwa ne ketesi anya bi yi a ni nyina no waye bi awo mayim no se hye wono na ne papa ye kyerɛkyerɛ ni wo tre miensa na wani ni nua mo tiri ni nyina no o papa ena kurakura wanum kakranka ti aba na ho brase de Dr. Brian Champion so wo bi papa enti MPP delegate mo kwase na ni mu a mo to abanfama no. Having presented my documents, I also present a declaration that my campaign will be one of unity. My campaign will be devoid of insults. My campaign will be to explain the issues and the challenges that we have as a party, and the reason why, when voted into office as flag bearer, I shall do everything I can to help in the rebuilding of our party. I will also focus on the reason why I am the best candidate to get power for the MP, which should be the focus of every single party member at this time. So for now, let me take the opportunity to thank you. I have, in all true faith, submitted my documents. Abeti fibra shebedwani Dr. Brian Champion wajina mu se delegate ya wanemu wo MPP amanyokuo ni mu no wanemu be yi no no ahim frank no de ama wo 2028 na nu na chi no vice chairman edema committee ya wanom ewo Brian akache eye Dr. Abankwaya Boa wano so afasa kwanya iso any echidifo ekasai. We all know the way the political climate is now within the party. There are a lot of tension build-ups because every candidate believes that he is a possible candidate for the party. But what is important is that we as a party, looking at 2028 in mind, will make sure that whatever we do, whatever we say, whatever our followers do, will be that which will bring unity to the party, as you said. I also want you to advise your followers as much as possible, because whatever they present out there is what our opponents may use against us in 2028. Openi okasa ye yora Abankwaya Boa wano ne vice chairman and the committee ya wano ewa Brian Echampon ne ekunim. Enura sana nche we nyina no wonu mu se ena na opon chicheku ena na wodi akire etase ne sebese pa ene kwani mahaban sabre kro na ena asante mamponde hye yura Francis Adenimo wo ye nsentwerofo nhyiamu no wo se hwe wono se sonoba Adenimo ade no watwe ne ho asensen wona ye se nko obekọ nso wona nko biu ne ebusa ne sa aden no wo se hwe se wo hwe ba bia sesei sono mpanimfo na wo mudie ne mu no pese wo mude sono no fa eho enye ne fabre
esan se sika na wo ma hye pejam 4.6 million Ghana cedis eno achi kura bra wo mo de hye ene kwan bi a wo mo fa so ye wo mo dwumadie bi no wo hu se niam asesa efire tete atempo na wo so no gina so no enti watwe ne ho asensen na mom eno nkyere se watwe ne ho afiri so no woda so a ye so no ba wo bo aboso nso e de taa wo no maka nyina achi wo hyire wo mo kose se nyame emfa wo mo nko ema wo nkopre na ne obedi nkunim no wo mo nyina entenachi emfa nkopre mampani agwa besa na watwe ensem ne na apiemo already ayasabia anasifo bi a wan mo wo mo kire mu se abrantie bi a waye mpesempesa wo no yafra na rafo eba ho ema bibi esi ye na video ni de na trend pa wo mo aso ati nurse bi a na wo no de rejoice toso botei na sedie empanimfo eso asem ni mu no na asem no ani akoye den enti suani a wono ohye apomodimu ensem so ononyafo kwabena minta akando wo ye dwaboso emra hye bedwani wati aya abadwakuo se wanom ntena se na sansem no wanom hwehwe mu na abadwakuo na ye wo madwuma wie enti ne krata yi wanom ade aba no pani a watira wanom nyina ano setitina ni a wo mo ete sa abadwakuo no owura Lawrence oye doctor mum na sedie wo mo krata yi wo mo de ba ye ni wamusu wa matena se wa ma yenhwehwemu se rejoice nurse ni no waka se wanya dislocated of arm na chese nensa no baabi a wasenka hye no dislocate enti enhye wo bio minim se bi o mudi poli baabi na bo ne dia na baabi a wakira se wa prepare ni nyina no committee ni so wa motena se no wa ma nya evidence bia ya ekire se eya rafo ene ne nkofo no ebo rejoice sa ema sebio wase wanya dislocated of arms no said the Dr. Lawrence edinisam ato Sompa enimni. The committee also visited the nurse in question, the rotation nurse, Miss Chuchu Rejoice, who was alleged to have been physically attacked and was receiving care at the hospital. When the committee visited, indeed, we saw the patient in bed. The document available to us from the medical record, as I already said, had no indication of fracture or dislocation of the said staff. And he has received some psychological support as well. The committee was able to chance on the specialist who also attended to her at the ward at the time we visited. And at that time, the staff had been discharged to go home and come for review. Dr. Lawrence Oforibuadu wano ane chairman committee ya onyenyafo kwabena minta akando te yese Rejoice ane Rafo ensa samno wa munhwehwe mu no watua no ene wakasa yi na wakasa wie no ena soafo a wohwe apomuden ho nsanso yewura kwabena minta akano dwabo so mra hye bedwani wono nso eda ase ene wo kyese 34321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua kweku minim se wa yehye me kraman nane na so eboni show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double support as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Time heba me hye ya me kan se yi ba akun, ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kase me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Eni akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no eye
TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadi nkratoa yi atu na fa na moko Yekoye training wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh, sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say ya bese ya inkunim difo. Mo asemunim say, ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Say ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E pon kunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo fire pon with you hear me. Twisco, power your dreams. FDA agi ejedi yin krato yato. Tontonte. Yenum sane e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na nim say brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no sa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden. Tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi ato. Sompa TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa ampa yeto asam no eso yeda se watwan yen amaya dan ye ho aba. Na owura Clement Frempong say waye kunani na ne nyina ene se wo kire mu se ne ho kani eyet na womi otwe efafuro enti no bra wo fafuro ni nyina da no na okoje eye se ye kọ ANC anase antenatal check-up no se apemfo clinic no ewo Ashama Municipal Hospital na ebra wokọ nkakra na enwo se wokohia adokota bia no wo hwa no Dr. Clement Opon ana doctor ne ka kire ne say me wo ayasa bia bi ewo mata heko a no ne de eya mea media a mesie eba ne niema ne akade a yede hwa aya hwa ewo bebre ewo ho eno no ye Grace Yard Hospital enti no me refer wo ede wakọ ho enti efiri na ekọ me refer we ede wakọ ho yi ebre bia aya hwa so beba ANC anase apefo clinic ewo ho ana ochire na womi ese wate se aja wenum si yakafo baby pa na de amanom enti efiti bese November 7th 2024 ba ne de ehwa ana ya na ne yere eye owura Clement Frempong ne yere na womi ekọ ayasabia me yehwe se de ne hote se de baby ne hote na wose nyankopon ya adomu abraso ye no wanum geneto ho aya Dr. Frempong ageneto ho no se wanum be ne Caesarean section CS na CS na wanum ye no okuru kire mu se wo mu ye ne CS ne wie ya pɛ ana wa hyase ye se wo lusu brad na kire se moja bebre na efri ni mu moja efri ni mu na doctor edi moja fufuro si ni so efri ni mu no edi moja fufuro si ni so na so se de Dr. Clement Opon abɛhwehwɛ adekodie pot ye nam so nti ama ne yere moja no fra na efri ni mu na wa ya na meka na die da bi wanum ancheke na wanum hu ya ne se ade ne ya ye ka no ana wa mo transfer no every Grace Yard Hospital no ewo mata heko wa no transfer no free ho ekopie mu ewo Kolebu na wa mo de ni kopie mu ewo Kolebu Teaching Hospital November 12 wa mo de ni kwa ye do hwere makomako sia ana na womi ochire eti nananom ansiedo na mombra woti nananom siedo de na baby nge ya wa no ye de CS yi ni de baby ni de wada so etenkwam yeyi ana okunu owura Clement Frempong said debi Sanya doctor is oya sabade anya no adimawu we ye chenche bi adimawu enti no wontimi amfa sasem we nche no ho enti wo siw doctor no ane ne clinic ni nyina da
2 million Ghana cedis into a watcher one damage. Now our catch the high court to say one money says can famano. Sa 2 million Ghana cedis no was a 1.5 million Ghana cedis. I a wrongful death. A woman and you knew yano. I a bonny wo and woman in a wo. Na yenya na junis wo be wa kwa wash na abakeke. And a doctor no one kasa negligent iti. Woman yere etin ananom ensiedo. Eja ni baby ngenge. Afei sa 1.5 million no. Waji anu ni wi a 500 Ghana cedis. Eno so ya ne upkeep. Eno no wase na yere na ja ne kwara miensa. Baby nganga ne ka ho. Sa sika no no de baba be hwe wo mo. Esanse wonu ankasa no. Sesei na baby nganga no eka owura Clement Frempon ho no. Want to mean kwa adwuma. Enti no waji sa 2 million Ghana cedis no a 1.5 aya for wrongful death. And 500 Ghana cedis no aya upkeep ya wode ba be hwe mo fra miensa no. Enti no wo ka kire eye high court say wa monji sika no every Dr. Clement Frempon wa ye Grace Yard Hospital wura no ho emfama no na wase se empanifo wadom ehwa pomodi mu nsem su e Ghana ha sei na obi yes obi aya sabia ana obi mini clinic bia wadom hwehwe se sabio enema ya dede je nkwa e wo sa ya sabia ho no atumi abobe ansan wo batumi amane tumi krata na nyese obi sole keke na okwakọ bia ya sabia na wode ye de ope eyesa Ghana fo ye nyina ye beti nananom ensiedo na se wadom hwehwem na se ebia ne tumi krata akura no enimu a wose sa Grace Yard eye hospital na wo mata yekodo enka ya kura enkiyantum ene ma yemfa nko ensemfofrom na eno nso eya pomdenfo na ene ekasai yekọ enche dade so afa ho na adokotafo wo ho se wo mo kenkan enkwanhyiesi mako wo ha ne du ye sha afiase yi na won mo hwehwemu no nso no ebede adi se motosakri ene de enkwanhyia dodo na eba ene wo mo a etete moto so ewie ye na wo mo nya adaje bodwa efre dom se wo mo mra na wo mo ne wo mo ni nkomo enkyere nsunsuanso a enkwanhyia edeba ene afi hia se apomdensi achiba health insurance no dasani bia de ne ho hyemu bie ena Dr. Emmanuel Nkumsen wone dom no di nkuta ho wo kire se ebehia ye pa se health insurance no obi ade ne ho beto so esanse mpofuru woni naso na nkwanhyia na ba e kama ye se insurance no so enema pi wo ho a wo nkwanhyia ho na emfa ntenya ba ne sa jesa dodo na afiri dodo na botom eno se ho nti no na ebi mo editifie di nkuto ototo so saa mie kire woni ba ho so na pumpunu mu ayeka wie ya wanwene ne se no na fe na ye de na ebra dokotafo e ba ne sa nso a wo mo somsom na nso a na wakwakuti nananom wonse do enti wonom ede ye enkasa kire akire timamufo se wo mfo ho hye insurance mse de beye na breko no bibi esisa entem so wo motumi akutem na matidi sasafo no ana eba amanie most reverend Professor J Kwabena Samwa Jedu na sedie wone matidi sasafo no ekasa etienie wase nansan ana ebeba montene kura se ebra eye public account committee fuyi wan motena se yi wa mo hwehwehwemu ahu se wa mo amabo doctorate degree ene professor fo ni bi wo ho no kura mpo a wa mo hyeda hu ba bi kura wa mo kwanya sa abasobo na na se ebia edimbo no efiri enti no ehu behia se obia a wo matidi sasafo ni wa sabio wo pempanidie na wo se wa doctorate degree ana se ebia wo bibia ekuta o certificate ekuta no wo betumi ede ababa bekire enkankan wa mo amabo doctorate degree no na yen na wachire mu say lay person na afa clergymen na wonom ewo matidi sasafo no wo ka kire wonom se yankopon ya adom a obi afan de mekire enti Ghana Tertiary Education Commission GTech na afei wanu a wamu etimi ehwe hu sa asemase anaso benten ni degree ana ni hoda ye kitani eya ha no onya no okwaje ntete ya wa ha na ne nyina etumi aboa ama adwuma wanum edi ewa asafo no no etumi akoyi presiding bishop nso ede ma asore no wano so esi sasem a most reverend Asamoah Jedu ekan wasi ne koso ese be boa pa se de be ya asafo no so wanum aya wa mo hyehyeye aya wa mo tutu hu bia na wan be hu sa asebasi ana so benten na body krata ye kura ni edimu na wanya firi ahyeye ha wemu ena de ma no na wanum so atumi akoniye se de be ya ebeboa wanum de sansem nyina etudwa
ɛwɔ Cape Coast mfimfini mantam wɔ abra wɔn di wɔn 13th expanded general meeting no ɛna wɔn de sansɛm yi ɛto dwa yɛnkɔ South Korea mamu wɔn akɔ asetena wɔn ɛhyɛ mmara no na wɔn mo kɔ wie wɔn tintim sɛ efi na de korɔ sɛ wona wo ba wo den ɛwɔ fie wo tablet ahodoɔ ɛwɔ wo mo pills nyinaa akora no a ɛnya ade a wɔn bɛma kwan ama wɔn de akɔ school mu na nipa wɔ ha ne aduosia mmiɛnsa a wɔn kɔ asetena no emu wɔ ha ne dunum ɛto sɛ ampa ɛyɛ mmerɛ wɔ sɛ wɔn tintim na ɛba asetena ɛwɔm sɛ aman bi te sɛ Italy mo Netherlands ne China deɛ wɔn mo ahyɛ sɛ ma wɔn mfa mobile phone no koraa ɛnkɔ school mu koraa nanso South Korea deɛ a wɔn ayɛ no akɔyɛ sɛ ma wɔn mfa nkɔ classroom na mmom bere a wɔwɔ dormitory deɛ wɔbɛtumi ayusu ɛno na maame Choi Enyon wɔde to hɔ na wakyɛ sɛ nɔkwasɛm ni na nsɛn koraa aba no woyɛ dɛn smartphone wɔntumi mfa nto hɔ maame deɛ koraa no wɔde suugye wɔamfa ama no wɔne bɛba ho so no wasɛe no nti na ɛwɔ sɛ wɔde ma no na deɛ wɔde yɔ no wɔde yɔ wɔnye no bi wɔ hɔ a game no wɔbɔ na ɛtɔ da nso a wɔn afɛfoɔ no ɛna de nneɛma bi no mu a ɛni ɛde ɛbrɛ wɔn mo kenso ɔmo nyinaa nso ɛkasa bi nanso mmara no deɛ wɔn anya agye ɛde atum afei no wɔso wɔ afidie a sono ɛma no yɛwura kɛnɛ Japan wasubmit ne forms na wɔsɛ mamu ntio bia muntie ne nsɛm Ghana Mampenini His Excellency John Dramani Mahama Singapore President on Nakasan was say Ghana mpo 3 times no was no ne kwan amamna constitution no on fa nanim entwitwi form ene afoforo ena no pe na kwadwoje si no nsiambre mu woso yasene e de adanse hu ne mapa secure sanitary pad kan ho na promise do Ghana wo mo de Twisco energy food drink no enso eso ye mu bi anopai homeopathy ayaresa no Dr. Dubu aten ho Empire Homeopathy Clinic ne nchen ye kɔ na onya kɔ na wo hwe owie na aka sɛ won komwa no benya ahoɔden a aduro no ɛyɛ T74 Tontina 74 no wɔmada amanti ɛna yɛ fa yɛ nkora bata ɛwɔ man mu amanone ɛne baabia wakenkamfo triple A man agya pia pam dada anopai mene abena badu adepa kofi